bom paye eda was se Erwade wadome do so nti wode wasam esiesie wo ma asama ebe Erwade emre tumi so na emeje da sama nkwa eda was o yura Yesu din mu amen yeda Nyankopon asese Erwade guso na o siesie yen said last week ni nyina no yete part 1 no a nefa misinterpretations of scriptures and then part 2 misinterpretations of scriptures tren samwa yesini trasie ena ne eno nso ba na wieye esua hunu se tren konkon no ena ma yehu Nyankopon adwene ena ma yehu Nyankopon na kwai Nyankopon no nhyehyɛ de Erwade aye tete mremu atwam nyina de ogusu a wo ye ne nen so de obey ne daache nso ni nyina ne de Bible no ma yehunu ena ma yehunu nembo sɛ Nyankopon kora ne nsu esitie no so obetuma hu Nyankopon ni nature ni sɛ ebia Bible no ena eda Nyankopon ni su no adie na sɛ onipa wa ofa Bible no kenkan no anyamu enkyerɛse papa no de a enkwa bie ntimi emma ma na mebre no afi sɛ bia wakɔ school nko ade Bible no betuma kenkan te ase ana wa adwene nko ade Bible no de enya de bia easy ne binom so tete nsɔre ndi bia nsɔre awate enti no no pɛsɛ ebia ɔno agiregyina nim die bia enya Nyankopɔn asam so de amma nipa eba saa nso de owuo kɛseɛ paa na ɛbɛba nti Bible no sɛ wantimi ankyerɛse yie di a enkwan so entimi emma de Bible no Bible no ɛka asɛm a ɛwɔ de yɛkyerɛ na de yɛkyerɛ no ne enkwan no Bible no sɛ ɛka asɛm a ɛwɔ de yɛ na ɛkyerɛ na de yana ɛkyerɛ no nso ne enkwan no hu de ɛkyerɛ de a ɛna na wɔ nkwan makasa asɔrefo ni problem bia wɔ Bible ho asɔre bia yɛ ukɔ Christosum mu de Christianity mu de ensɔre ɛwɔ mu nyinaa de Bible mu na yɛ nyinaa yɛ kurakura Bible no obi yɛ kura nanso bo no we kasei bo no we kasei we se homeda twam we se homeda wɔ hɔ we se communion se yakɔ na anwumere we se kɔ na mmere bia yɛ binom so tight atwam ebi tight ntwa mu ebi kasa woforo de nya no kore da ebi kasa woforo nso ye no kore sangofo nyina so nyina je Bible di o ne sa Bible no de a Christopher ni problem ho na interpretations no ena ekuyen ene ne ade aye se ne ye problem pa ne medodo noa bayira because kwasi ala obi e kwa sorry on the Bible na e kwa sorry me na obi e kwa na sorry on the Bible na e kwa sorry na sa Bible de nka Christopher nyina je Bible no di na nkyerase no enkyerase no nso de enyame asɛm a ena Peter yinka 2 Peter 1:19-21 ho no a wo se Bible mu enkyerase bia no amfa ni papa so a mada enkomesha wo Bible mu no adifo no mo ho no no mo na de mo adwene kasa aye ti so nso besa nso wo kyerase de a hwe na won so amfa adwene ankasa ena nso de nipa bebre no afi so abonya hwe obohu no obi te baabi obi te television so na wo kanya Nyankopɔn ho asɛm bia odumi sɛ wo sini tenase koraa obohu no obi so te radio so na wo de wakafa Nyankopɔn na nya koraa na de obi aye no kansela obi aye no preacher ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa ne de owuo kɛseɛ paa na ɛba owu bohu no obi ka bibi fa sɔre ho oye ka bibi fa asafo ho Nyankopɔn asafo ho wo no ka bibi fa Bible ho no ensɛm bebre awaresɛm je sɛ eniema na ye hunu no ɛyade yɛ so paa yie paa nanso me bɔ kokɔ sɛ Nyankopɔn asɛm unnim a hwe no wampo no wantum wo se wo Nyankopɔn nu ammɔ no ne kona kwan so a Awurade Nyankopɔn ma wo kra bia o de sɛ bia mfa ne ho ni emfa won sɛ enne de obi atimi kasa na obi atimi kyerɛ na adwene nanso wo kyerɛ wa adwene na adwene na wo kyerɛ no wo kyerɛ ma nipa de yɛ adwuma na de nipa kɔ heaven de a hwɛ yie na wo adwene bia ne nipa tiri mu a onipa no tiri mu betimi nipa bia kɔ heaven dise Nyankopɔn de saa adwene ma wo na wo de saa adwene ma nipa bia atimi agye wo nkwa na yɛncha Peter sɛ enye Bible no nkonko na kyerɛ ase nye intellectuals ne nka intellectuals de ya ne nka professors ne doctors no mo asua de akɔ kyerɛkyerɛ paa no academically mo yɛ very sound no wɔn nka betumi ate Bible na ase nanso Bible de saa ne man de anim Nyankopɔn de obro ho aso wɔ nanim a na Nyankopɔn na kwaya kyerɛ school betumi am yɛ nka Bible school betumi am yɛ nka na kama paa yie paa na entrase ene ntiase wo modie Nyankopɔn no de ma ti communion yɛ wo mena de kɔ no a Bible na akato wo se sanu a wo se Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn kan asɛm na wo so ba kyerɛ ase sɛ de be nipa bi epati na wo bɛka
de nipa bi epatie na bɛka de ne bere no kɔde a ene beniye wate na wo wasɛm pa kɛse pa yi ano Awurade anim de meka ne sɛ ya hwene yi a yɛbɛgyina nim de bi awuo so akɔndɛm nkurɔfoɔ bi a wɔn nifɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a na wɔn nifɔ koraa ba de bɛkɔndɛm wɔn so de wɔn yɛ nyɛ na nkurɔfoɔ bi nso wɔn di fɔ nso yɛn bɛka sɛ de wɔn yɛ ɛyɛ na yadeɛ bi a ehu pa yi pɛ na ɔkɔ asɔre mu a asɔre bibi a ɛnyɛ bebele kaadeɛ ɛni ɛsɛ ne kɔndɛm nneɛma bi ba abɔ no anyi ntomo deɛ ɛne unim deɛ asɛ kɔndɛm nanso manyankopɔn na nka nkyerɛ wɔn asɛm mu sɛ adeɛ ɛwɔ mu mpɛ na wɔka sɛ nyankopɔn mpɛ nyɛ sɛ bia ne wadwene nkɔ na wode wadwene bɛfa nyankopɔn asɛm ho daabi hwɛ ne yɛ adwene nkɔ yɛnhwɛ yɛtoa so kakra nso yɛnhwɛ Bible no ɛwɔ John 12:32-34 yɛnhwɛ deɛ Awurade asɛm ɛka yɛwɔ se agya sɛ wodi animuonyam ɛna ne bi pere soro ɛbaa sɛ John 12:32-34 ɛna meka hɔ na ɔsena me deɛ sɛ ɔma me so ɛfiri ɛsoro a mɛtwe nipa nyinaa maba wɔn nkyɛn yɛdeɛ ɔka de kyerɛ owuko a ɔbɛwuo nkurɔfokuo no ɛboa sɛ yɛdeɛ yɛate no mmara no mu sɛ Kristo no ɛte hɔ daa na adɛn na wɔse ɛtwa sɛ ɔma onipa ba no soɔ hwan ne onipa ba yi awerɛhosɛm paa na nkurɔfoɔ yi ka o yɛate bebrenu a gyinagyina ate sɛm hunu ɛnso de kɔndɛm nkurɔfoɔ according to Bible no Kristo no bɛwi ase a ɔbɛwu ɛnansa so ɔbɛsɔre na wakɔ ahemman mu na wakɔdi ama ahoteefoɔ Bible no baabi enu a kyerɛ Kristo no bɛwi ase a ɔbɛtena hɔ daa nanso nkurɔfoɔ yi se yɛate ɛwɔ mmara no mu Mose mmara no yɛnim pɛpɛ ɛwɔ mu sɛ Kristo no deɛ ɔba a ɔbɛtena hɔ da biara ɛno ne program no yɛnhunu no nanso nkurɔfoɔ yi a wɔka sɛ wode Nyankopɔn asɛm wonka Nyankopɔn asɛm no nhwɛ mu a adiifoɔ no a wɔn kasa fa Awurade Yesu ne mma yɛ di kan ho wɔ wiase no wɔn mu ankasa Kristo no bɛ wiase a ɔbɛtena hɔ da biara nanso Yesu kaa sɛ ogyina abɔnten a ɔkaa sɛ wɔbɛwu wɔdi kan aba ne ho adi sɛ wɔne ne Mesaia no a wɔbɛ wiase no na afei ɔka no abɔnten sɛ agya saa mmerɛ me bra so sɛ mewuo na nkurɔfoɔ bi a wɔte yɛ kaa sɛ wɔkora meɛhu sɛ ɛnyɛ ɔne ne Kristo no koraa because yɛnim pɛpɛɛ wɔ mmara no mu sɛ Kristo no deɛ ɔba a ɔbɛtena hɔ da biara ɛna nipa gyinagyina nimdeɛ bi awuo so ɛkɔndɛm nsɔre bi gyinagyina nimdeɛ bi awuo so kɔndɛm asɔfoɔ bi ne adeade na ɛma nipa no wɔ hene ɛyɛ asɛm a ɛyɛ awerɛhosɛm paa hwɛ nkurɔfoɔ yi Kristo no nka Onyankopɔn asɛm no a Onyankopɔn asɛm kyerɛ sɛ Kristo no bɛwi ase a yɛbɛwo no Bethlehem but ɔbɛtena ɛnyɛ deɛ bi nso wɔ ba a wɔnwuo ɔbɛwu ɛyɛ Nyankopɔn asɛm a adiifoɔ no ɛkaayɛ nanso hwɛ sɛ nnuanom bi asi Nyankopɔn asɛm no tiri aseɛ yɛate sɛ wɔ Bible mu saa na ɛda wɔ mu tirim yɛde sɛ adiifoɔ atorofoɔ ɔba yɛde sɛ nkɔmhyɛfoɔ atorofoɔ ɔba yɛde sɛ nasɔfoɔ binom ɛnka nokorɛ nanso nipa bi ntena sɛ nhwɛ mu nhunu deɛ Bible no ankasa ɛka pɔtee ɛne yɛsɛ nsanyɛ ɛne yɛsɛ lototanyɛ ɛne yɛsɛ wɛnum nyɛ mom yɛmfrɛ bɔne sɛ bɔne yɛ bɔne ne yɛmfrɛ papa sɛ papa yɛ papa ba mmɛki soɔ sɛ asɛm a wɔka no ama nipa deɛ aso atie na akɔ nipa dwene mu na nipa deɛ yɛ adwuma no wadwene a na nipa hu sɛ wei deɛ ɛyɛ madwene na ɛnyɛ wadwene deɛ a ɛneɛ nka sɛ with authority sɛ asɛm a meka no Nyankopɔn na ama me kwan sɛ menka ɛneɛ woyɛ saa deɛ a na sɛ Nyankopɔn ma wɔ saa kwaa no a wode nipa bebree no ara bɛkɔ ɔsɛ yie mu ɔmo sɛ yɛade sɛ Kristo ne ba a ɔne deɛ ɔbɛtena wɔ da biara na saa nkurɔfoɔ wei no deɛ wɔn ni problem biara fa Kristo no ho nkurɔfoɔ yi deɛ ɔsɛ wɔn ni problem biara fa Kristo no ho nanso deɛ asɛm a ɛfa Kristo no ho ne numu asɛm no ɛna wɔn problem wɔn de Kristo no a wɔba ne de sɛ akyinyie ne ho yɛnyɛ very careful yɛn nso ebia second coming of Christ nso ebia yɛgyidi asɔrefoɔ ni problem sɛ Yesu bɛba second coming of Christ obiara akɔsɔre biara gyidi sɛ Awurade Yesu bɛsa aba bio ne mu deɛ fa Yesu ne mayɛ no ho no ɛna ne yɛ kɔ ho asɔrefoɔ de Bible mu asɛm di nanso kɔ Bible mu ana akɔfa subɔ ho asɛm bɛto sɛ timu a asɔre no mu bɛkyɛ sɛne yɛnka doctrines bi ade a ne nyina yɛ baako na sɛ yɛsɛ yɛbɛka doctrines communion nom ne saa nneɛma no deɛ a ɛne nka asɔre deɛ ne nka yɛhu paa yie paa nanso asɔre deɛ doctrine ne ma asafo nso yɛ asafo deɛ meka ne sɛ akristofoɔ ɛni problem wɔ Yesu ho ne mu Yesu ɔno mu asɛm ne yɛkɔ ho me a meka sɛ meni problem wɔ Yesu ho wo a wotie me nso ni problem wɔ Yesu ho ebia na wɔyɛ SDA ni ebia na Church of Christ ni wodi Christ di me nso me Christ di
ne mom kresa enu mo asem na ne ye ko hu na ya ntimi anso bo ne ntimi ehu no kura ni pa be konkom di a ene mo ehwe ni yie pa na asem wa ehu pa yie pa o ka Bible no a bebre no agi ni se Awurade Yesu kura be wi ase a na obi ese kan forana a be ban so be di Awurade anim ebinom so ye no kura ebinom so ye no kura ebinom ka so ye no kura Awurade Yesu be ba kura no a tribulation before rapture before tribulation yesi ahunhie be wi ase wote fom wo wi ase o mehuna mani bi ansa na Awurade Yesu aba ebisi nya no kura da akristo fom fa enkofa hunhie mu da ne mo ye kɔ wi a ena Nyankopɔn be ma ɔha no aba we nyina no de ne yemfa yesa as Awurade ma ye ne de yadidi Yesu no a de ni no problem na nasem wo ka no ena ne aye ensem bebre ye hwe Nyankopɔn asem we hwe Bible mu a Yesu ka se nipadua ya Sunday yemubu Sunday na kura ntungu na ne nansa so no obesa asibio wo mo ante asie yie yenka ho kakra ne yenhwe wo se ena Yudafo no bu ase no se senchene be na wode mayen enti na wo ye we nom Yesu bu ase won se munwiri Sunday yi na me de nansa be maso bio ena Yudafo se ne semprinsi adua na nsia na ode asi Sunday yi na wo de nansa na wode be maso na ono de okaye no na one ne nipadua Sunday Awurade ase enti osori pra awufuo mu no na suafo no ekaye se waka yi na ode twere nsam no ne nsam wa Yesu kaye ne di John chapter 2 verse 18 to 22 na ye gen kaye asa Yesu asama wakan on kan nipadua wansam o ba na se wo no wo antiase a wafa ne Sunday no woka eni so akọ Bible mu a Bible edum ebi a so nfa edisa nwoma no a ya na otade images etakasa symbols bibi wo ha na wo de agina ma bibi wa hwe ni ya wo se onka Revelation 13 a wo se abo bi be sore wo ga sa abo pa na wo ka ho asem wana bibi wa no ode numbers na numbers na wo de ye kire na so bi a wo be so o kire ebi no e ka Bible ka number ebi a wana wo de Bible meaning for that ye ka 2 a Bible wo de e kire 2 de e kire Onyankopɔn anim 3 numbers be brenu a wo de ye kire woninim dia aka ono tum woninim dia hwe no wasin abo bi besore ne number ye 6 wako school dia ya 6 agu abo 6 ne ya 3 agu yi wonim ti ase o mu aka ono tum wo want ya ase enso dia da so dia bes ya twa adwene na susuwa ne se entrase pa no ena ne enkwa ba eni se wanya Nyankopɔn asemu entrase pa dia na wo si Bible no trase na fa ne saa na fa ne saa bia kwa sori nti wafa ne so kwa sori so fo na aka kire wo se ne nkofu kan se yate ne wo mmeram se Kristo ni ba abatina ho da bia ho ne ka kire se Kristo ni ba nso a obatina ho da bia ho ne kan saa na efa yin ne wo eno ni asem na ne yehu na mane no obehu a na obeti radio so no wo kan Nyankopɔn ho asem wo no obeti Bible television so no wo interpret scriptures no eye papa na interpretation na was scriptures mu no so wunya no the right interpretation dia una na owo enkwa yenhwe minim say Nyankopɔn asam no egu so esiesie so ohwe Mark anasa Matthew 16:5-8 nso a na Yesu ka hu mu asam enkrofo yin so afa ne honam mu asam eyawre wosam pa ne o ka kire o mo say wo mo ade o mo hwe o mo yie o Farisifo moreka ho Yesu ka sa o mo ante ase no mo fa ne se da bre o mo kro no o mo tukwa no mo mfa pa no ndra ana Yesu ka sa asem mu yi wono wo kan sunsun mu asem no o mo so kan o mo so afa honam so enne sa na akoyo Onyankopɔn asem no ye dia ba honam nko a se Bible no eka hu mu asem no ne enso ye de ko hu ye fa ne honam so Bible no so eka hu mu asem no Bible no ka honam mu asem no ne enso ya fa ne hu mu ni ya spiritualize bibia ya tu niema bebre nu afra e kan kai wa ye be hu de mekan wan kan nkyerɛ wɔn sɛ bi a pa no wɔn amfa o wɔn sɛ mo hwɛ mo ho yie Farisifo nkyerɛkyerɛ wɔn Farisifo kura nkyerɛkyerɛ bi yɛ nyɛ ɛnɛ ɛsom bi a kyerɛkyerɛ bɔne bi a wɔn nso wɔanhwɛ ho so yie wɔn ho a ɛnyɛ wɔdwene sɛ wɔbɛtumi atena nkyerɛkyerɛ bɔne mu akɔ heaven o mekasa kyerɛ wɔn sɛ Nyankopɔn nipa mekasa kyerɛ wɔn sɛ obi a Onyankopɔn asɛm wɔ ne nkyɛn sɛ deɛ metwerɛ adwene nyina nso a ne sɛ wonya adwene biara sɛ wobɛtumi atena baabiara so Nyankopɔn Bible no deɛ o ne fi sɛ ni nana ne sɛ ɔbɔ bra pa ɛmfa ofiri ni ma Nyankopɔn asɛm ho o wɔ se
omu ye o Farisifo nkyerɛkyerɛ ho enkyerɛkyerɛ ho asɛm na wɔwɔ ka wɔn so ka duane ho asɛm ɛne Nyankopɔn asɛm yɛ interpret kɔ duane sɛ ayɛ nko aduane sɛ nipa bɛyie wo nyame abɛyie wo bɛyie nti sɛ wo ka bɔne anim pa na wasɔre kɔ na egu sɛ wɔanyɛ very careful pa no wɔanya dwene sɛ Nyankopɔn na aso ne no kɔ bɛka pa no wanka ntema ho asɛm wɔn pretty prosperity wanka sɛm wɔ nipa te ɛbɛyɛ na so mu da wasɔre kɔ na obi yɛ mpɛ Yesu ka honhom mu asɛm no wɔn so afa ɛkɔ ehunam wɔn so wɔn afa honam so sɛ ɔfa Nyankopɔn asɛm honam so nko ade a hwɛ yie wate yɛhwɛ Nyankopɔn asɛm kakra nso ɛwɔ John 7:26 to 20 John 7:26 to 27 yɛhwɛ deɛ Awurade asɛm ɔkan ɔse nanso wɔyi deɛ na ɔse ɔnka John 7:26 to 27 ɔse ɛna hwɛ ɔkasa pefee na ɔanka no hwee sɛ mpanimfoɔ ahunu ampa sɛ wɔyi ne Kristo no anaa nanso wɔyi deɛ yɛnim deɛ wɔfire na Kristo no deɛ sɛ wɔba a obi enhu deɛ wɔfire awerɛwosɛm paa nie nkurɔfoɔ yi wɔn kɔ asɔre wɔn wɔto wɔn mpanimfoɔ so elders so sɛ papa yɛ wɔn kasa yi ɛne ɔne ne Mesaia no anaa yɛ mpanimfoɔ no agye n'atom sɛ ɛwɔ no anaa na ebinom kaa sɛ ɔda ebɛni ɔno a wɔn sɛ wɔde enima bi wɔfire wɔmfi Nazareth nanso Kristo no deɛ ɔba deɛ a obi enhu baabi wɔfire hwɛ Onyankopɔn asɛm ɔmɔ si ne tiri ase Bible no a wogenka efiri Genesis kosi Matthew no asa amara nkɔfoɔ no kasa no ankyerɛ sɛ bia Kristo no wɔba wiase a yɛnhu baabi wɔfire o nanso wɔn interpretation bi a nkɔfoɔ bi di ama sɛ Kristo no deɛ wɔba a yɛnhu deɛ wɔfire nanso wogenka Matthew chapter 2 verse 1 to 6 nso a ɛkyerɛ bɛfɛ sɛ Kristo no ebehu baabi wɔfire nka wo kakra bi a wɔse ɛna ɔhene Herod yɛ no ɔne Jerusalemfoɔ nyinaa kɔma tui na ohyia ɔman no asɔfoɔ mpanin ne twerɛfoɔ nyinaa bisa no faako a ɔbɛwɔ Kristo deɛ wasra no na ɔka kyerɛ no sɛ Bethlehem a ɛwɔ Yudea na saa na adiyifoɔ no nso atwerɛ sɛ na wo Bethlehem Yuda asase wonyɛ Yuda asafo hene mu akuma ɛfiri sɛ mu na ɔsahene a ɔbɛhwɛ meman Israel so bɛfiri aba na saa sɛ nkurɔfoɔ no ɛka sɛ Kristo no ba a yɛnhu baabi wɔfiri no ɛnyɛ nokorɛ sɛ si yɛ second coming of Christ nso ebi a ɛpɛmpɛn so bɛyi a ɛnkyɛ Nyankopɔn bɛyi n'ahenni ne bɛbɛyi na deɛ asomdue ne ahotɔ abɛwi ase na wabɛyi yareɛ ne ɔhaw ne atɛteɛ nyinaa firi hɔ yi Awurade mmayɛ no nso no second coming of Christ no nso no scriptures bi a ɛpɔnte sɛ Christ ɛɛba no interpretation no na ɛbɛma bebree no ayere o interpretation no o and the moment a yɛbɛsi nneɛma tiri aseɛ no yɛbɛfeere wɔn ho sɛ nkyerɛnee a wobɛyera yɛma wo science bi ana yɛma wo science bi ne wɔanhunu paa wobɛyera ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa Kristo ne ba a yɛbɛhu baabi wɔfire nanso wɔn se yɛhu baabi wɔfire ɛnti deɛ ma na Awurade Yesu nso ɛɛba a ɛbɛyisie ɛwɔ ne mayɛ ne mu na ɛnɛ asɛm ba na Kristo de ato ama yɛ sɛ yɛn nso yɛnni soɔ nkyerɛaseɛ pa bɛɛ na wɔn nso wɔ me nua nyamesom deɛ ɛyɛ Bible no mu nkyerɛaseɛ pa a wobɛnya no ɛna bɛtumi agyina so anya nko na so yɛnya nkyerɛaseɛ pa ne yɛfa ne sɛ yɛkɔ asɔre nti bi a yɛ Kristofoɔ no ne adeade a yɛbɛfɔm ɛna a obi condemn obi die yi ɛna ebinom condemn kasa woforɔ communion maybe abɛkɔ bi a nya hwɛ kasa woforɔ nso koraa ɛsi atwam tight koraa nso atwam woyɛ gyidini a wobɛtumi aware ɔbaa biara wopɛ biara ɔnyɛ Kristoni koraa woni problem enti deɛ ɛkeka nyinaa no Bible no gye saa nsɛm yi tum wanaa yɛhwɛ ne yie o interpretation no ɛnɛ scripture no obiara de n'adwene ba ho no Paul onka Nyankopɔn asɛm no Paul Peter edi adanse ɔka sɛ Paul nsɛm ɔka ne mu odu paa na wode wadwene kɔ Paul asɛm ho a ɛna de owuo ba no saa na Nyankopɔn asɛm ɛka onka 2 Peter 3:14 to 16 a Paul sɛ ɛna Peter ka sɛ ansana efiri Peter no mu ba no efiri Paul no mu ba no mu odu paa ni sɛ obi ntiase a wɔnka na no ntum na wo sɛ twerɛ nsɛm no a wobɛsɛ wa ho wɔn bɛsɛ twerɛ nsɛm no tirase biara no na wɔgya dwene sɛ bia wo adwene wani afi wonim nyansa wakɔ school to bi sɛ Bible no ɔkenkan bɛtuma te aseɛ nti wode wa wadwene tirase ade a wo tirase kɔnte yɛ wo pa owuo ɛna wobɔ kwan ama no ɔmo sɛ Kristo no ba a ɔbɛtena wo da biara nanso na ɛnyɛ no korɛ Kristo no wɔntena wo da biara sɛ nnɛ yɛanhwe yɛn nso yɛn ho yie
na enkyerɛseɛ no a yɛnya firi Bible mu no saa anya enkyerɛseɛ pa de a enkwa ni hɔ enkyerɛseɛ pa ɛna ne enkwa ba Romanfoɔ any problem wɔ Bible ho Methodist any problem wɔ Bible ho Anglican any problem wɔ Bible ho na enkyerɛseɛ no enkyerɛseɛ pa no ɛna ne yɛ kɔ ho ɛne obiara wuti asɛm biara no fiaseɛ ne bɔ mpaeɛ na yɛ twɛn nsɛm no sa asɛm a wokɔ asɔre a da biara sɔfoɔ ka kyerɛ wɔ no na sɛ wuti no asɛm de saa na wɔn ka sɛ nkɔfoɔ yi sɛ mpanimfoɔ no agye adi ana sɛ owura no ɔne Kristo nu ana wɔn hu sɛ dɛ wɔne Kristo hwɛ me nua bɛma onyame asɛm deɛ enyina pani biara so ada atemu na ne bɛba no a yɛbɛkɔ gyina Nyankopɔn anim no obi a kɔbu ne ho akonta maako akyerɛ Awurade ɛni enkyerɛseɛ bi a obi di ɛma wɔ twɛn nsɛm bi ho no sɛ anya enkyerɛseɛ pa a woni awie pa o sɛ anya enkyerɛseɛ pa a woni ɛnkɔ o mbisa enkyerɛseɛ pa no ɛna de nkwa ba na sɛ yɛsi ne tiri ase deɛ a ne yɛfa ne sɛ o after no ɛnyɛ hwee deɛ a hɔ ne ka kyerɛ wɔ sɛ ɛnyɛ hwee hɔ ne ka kyerɛ wɔ sɛ subɔ nka hwee hɔ ne ka saa kyerɛ wɔ ɛnam sɛ ebinom abɔ su a wɔn nyɛ papa nti na ma wo gyina so interpret Nyankopɔn asɛm no saa anaa sɛ ebinom abɔ su nso papa wɔn ntumi nyɛ ɛnu bi sɛ subɔ nka hɔ ne ka saa kyerɛ wɔ bɔ su ne yadeɛ ɛtene kɔ communion papa ne yadeɛ ɛtene anyɛ saa adeɛ a ɛne abufuo bi ɛda hɔ ɛtwɛn wɔn sɛ yɛnka ne sɛdeɛ asɛm no te a adeɛ nkyeɛn Isaiah 8:20 wonka Nyankopɔn asɛm a deɛ bɛsɛ yɛtwe adwene nyinaa nso Isaiah 55:8 na afei yɛmfa yɛakenka asɛm no mmra na wieyɛ wɔse na ɛnyɛ mmadwene ne mmoadwene na ɛnyɛ mmoakwan ne makwan Awurade asɛm nie na sɛdeɛ ɔka no a wɔse ɛnyɛ mmoadwene ɛne mmɛma adwene o adwene a yɛde te wiase wɔ mu no Onyankopɔn adwene nko ne yɛn nso yɛ adwene nko yɛn yɛ akwan nko ne Nyankopɔn akwan nko ɛni yɛn pɛ sɛ yɛde yɛ akwan toto Nyankopɔn akwan ho a ne yɛde yɛn akwan ntumi interpret Nyankopɔn akwan a ana yɛde yɛn adwene ntumi interpret Nyankopɔn adwene a yɛbɛfom saa na Awurade asɛm ɔka ti ɛnɛ sɛ wunyanya enkyerɛseɛ pa awɔ twɛn nko mu a me nua bɛma ɛbrɛ eni hɔ ma wo anya saa deɛ Awurade Yesu ne mayɛ ni beduro no Awurade mayɛ ni beduro no obiara bɛkeka me bia fa Awurade mayɛ no ho nanso Bible sɛ adi sɛm nwoma ne deɛ ɛnkɔm sɛ nwoma ne wɔ sɛ obiara mfa n'adwene nkɔ ho wode w'adwene kɔ ho pɛ wobɛwu wode w'adwene kɔ ho pɛ wobɛnya wɔ sɛ yɛ Awurade bɛbɔ otu aku daakye ebi sɛ Nyankopɔn pɛ sɛ wode w'adwene bɛ interpret Awurade ne mayɛ no to wɔahwɛ ne yɛ a ɛmmra wɔ sɛ Kristo koraa de ba no wobɛnya adwene sɛ Kristo mayɛ no koraa ɛnya maae sɛ yɛka sɛ Kristo mayɛ no koraa nso adu a wobɛnya adwene sɛ ɔnya nnuruyɛ ne moka ne tu nipa koma ɛne nsɛm bebree me nua sɛ wonim sɛ awonyehia bɛba ansa na Awurade aba ka no tum wonim sɛ Awurade mayɛ no mu sɛ ebi a Awurade bɛsoma obi ama na ba bɛda Awurade mayɛ no di a ɛnka ho asɛm di asɛm a wonim no ɛnka ho asɛm bɔne ɛnkasa wɔ ho deɛ wonim a Nyankopɔn mu ahu na ɛsɛ wɔka na ɛnkwagyeɛ no ɛgyina the right interpretation so salvation ni bɛba ɛwɔ abrabɔ mu di a gye sɛ asɛm no ɛmu abia ma wo na mu nya da hɔ ma wɔ wie di a wobɛnya nkwa ɛni asɔre deɛ sɛ asɔre papa bi wɔ wiase deɛ a Bible na ɛbɛkyerɛ wate sɛ sɔfo papa bi wɔ wiase a Onyankopɔn na ɛbɛkyerɛ na asɛm na ɛbɛkyerɛ na ɛnyɛ deɛ wɔwɔ adwene yɛ wɔ sɛ ekuo wei na ɛyɛ na ebinom tete radio so promote nsɔre bi no sɛ saa bi na wɔwɔ yɛ deɛ mu sɛ wode owuo na ɛba momyɛnyɛ kingdom minded bebree no abɛtenatena radio so a wobɛhu ne nsɔre a ebinom tete mu ne yɛ promote momyɛ promote Nyankopɔn asɛm na momyɛmfa asɔre biara ni akyire na Onyankopɔn asɛm ɛna nkwa wɔ mu yɛbɔ mpayɛ sɛ wɔyɛ wadwene sɛ wode ho ma Awurade na watie Onyankopɔn asɛm de a ma ho kwan na asɛm a na aba yi ntimi nye wo nkwa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a enkyerɛseɛ pa a ɛna ɛde ma wo no wode wokɔ Bible ho a wamfa wadwene ankɔ ho wammu sɛ bia wakɔ school nti bɛtumi aka Bible no ate aseɛ school no bɛtumi ama wakenka Bible no nanso ɛnteaseɛ wɔ mu de Nyankopɔn na de bɛma wo fa hyɛ wadwene mu saa mmerɛ bi a bɛfa Bible biara no na wode saa adwene ahyɛ wo tiri mu yɛbɔ Nyankopɔn mpaeɛ ama baabi a wɔ biara sɛ asɛm aka wakoma na wopɛ sɛ wɔne yɛ som a bɔ mpaeɛ ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade fa me bɔne biara kyɛ me na fa me kɔ baabi a menya nkyerɛkyerɛ pa atie na no na ɛbɛboa me Ewura Yesu yɛde atiefoɔ nyinaa yɛhyɛ wo nsa ɔkronkronni wasɛm deɛ ɛnya boo ɛserɛw ma nkyerɛseɛ pa a ɛwɔ Bible mu no yɛnya yɛbɛyera ɔma yɛ ne duru hɔ a yɛnhunu yɛbɛkyerɛ aseɛ sɛ deɛ ne yɛpɛ na biribiara nso a yɛka fa wasɛm bi ɛnyɛ nokora nso yɛbɛnya nnuaba wɔ w'anim boa yɛn ne yɛmu wasɛm ketewa
yɛda wase sɛ wɔkyerɛ asɛm nso ama yɛn animuonyam nka wo din ɛwɔ yɛwura yesu din mu amen.